foforo de amaye ono na okum na osedi wuwu su nkunim de maye onne soma wuwu ono wane se sini kwan de maye yeda Israel konkron ni Nyankopon nase ne ba ko Kristo Yesu na azet dinim enumere Nyankopon asum bien kan obia obayi biara enumere obia ehweme Righteous TV and I'm no share. High Righteous City. I will come see a juice a chain crew. And I'm no share numeri. Bonia Manena and me on some fan to an own tea. And some more. In a couple of the homobrosona. Odi ama mesa men kanchira won to atoso won so nchi kakra ne beboa no se wo kuma se ya na wo hweme ana se wo nkran ana se wo techiman sunyan ehenefa so wo sehwi ana se wo libu enzima na wo na takura de Cape Coast asimfusu asante bekwai oboase kofodua ehene fa nawo nkoko suhum enyinam nsawam baabi a wo bia tema kuma senso baabi a wo bia yoro Yesu Kristo papa na so mbinkan otiasi enei mino mienu ewa akwanya bi da ho a emunkurum die so chenso na ifrize Nyankopon wona ba ko Kristo mu e kan se ya oti Yesu dinu ma wan hwe woni beje enye Yesu dinu a oti enu na yese mu woni je e dinu wa futu dinu wa kwankyere dinu wa kasakire e dinu wa akwan didini mu akwan na otia na mo ni agese won so nam na humobroso na bi hu betimi na nso otumi ayi mo dwuma bi na awi uni padua na okra yi enenu mrei asasi a Onyankopon de ba so ya yetisui ade ba ko ya pa ne se no bi sebe hunu sa asasi so anika ene yakwani abadie sidi sitie aduane ahodo ohunu nipa bi na hunu ni di nkomo ni nyina ohwe se de nanika sitie nanso dakrope se o adofo so wa atamfo se enipa nimo se nipa nimo na kropena ofira asasi so na ye kan asasi se nipa obefiri so a ya na wa wo hweme no ya na akwete se udie enye nuru so unyam firi so kura sesei eno ne ade ba ko a hode manipa ebe se na otwe kura no enye so se beduru na ni fie kwanso na o kwa bon se baby ho store bi ho ya na sister bi em so na bibie so no bibie ne foforo kra obeduru no gina na hunu sister na tumi se asasi so ne deni wiase so ye ne dankasa ya na me hunu bibi sa na me ora ho ye ya na me ora ho se hunu se nipa
yenim de yeye osoma for pose aka ne saa na ye nso nka ye tie ti utim se sister na ni cheche se onye gya no kora wa asase we so wodi na ni huni onu je gya no ko wajimi na me hu se nipa bi yesa na ni bo saa nipa no so na areho aka me opon se wo bie store ni nyina ne ni ejire ho nyina enura mduru wa ne poster bo ya dia boss no nim kakraka young girl me nya sure se obetra 29 to 30 on trend nuru 31 da niso hwe obaya adwene nyina kire se dabi bet sede nkofo nim no sede onim nkrofo sede nakoni abatie ebi kura oye soyi obekọ bekokuruma kofa nneoma ebi aka bi ba bi nneoma ama no ehu ani kan wadwe be kyo se wonya mfiri ha enso na utwam se sunsum a awiabo na enwunu baaye na yehunu ni gina brebiem esum baaye ne yehunu sunsum ni gina brebiem sana nipa yetie ayara wosem na afiwe no nipa wu afiwe ese yare bi ne nsiye senka yare si na nke de to coronavirus wan ka bo se coronavirus ba Ghana ha ay ba asase nyina so ke nipa afiwe omawu no echem nyenu kura coronavirus ba yankum emufa coronavirus kwale sene nkofo bi criminalism wo ejiwu ni kura amaya ebe ka tro se bia nipa wu ame kaye shafia sama sama kwa hwe mbunu park kesiese yadede ni pasa obi anyina ne de ehu nsu obi nsu obi ejam ne de semakoa afiwe afi etwa mu nipa wi nenso afiwe ebetra nipa bi wu nipa ne bewu no enimu akwa ni mu de hye nkwa ne ade hye nyina ewu 2025 edofu yin awurade o yin awurade na orese nipa na ewu ni nyina obia so kwa wo mabio da bia mse no so ye me ya okwa wo tia sese de wo te he ya o yensi dai obenya da mu atena Kristo ahu ni ye ewa ha obone ewujaye wadwempa wakoma pa onya miso tenene onokuridi ena wokwa be mo onya baabi atena nyesa dia o ma wiase fa no mum na udi akwani aba wa asase so akikiri na wu a ho yensi da ho asota wura ni ho babo wura wo ma won hwe ebi ni ho ho yentonku choba bia ni ho pub ni ye fere say bia ba ebi ni ho ho yen han dan yensi dan so han dan nde ya ro hosem metoda na sinyakopon hu mobo a ena we be fa no mu wa asase so mo akwa wakonu ho untimi nsa ma bio enipa esu tiamu nipa popna enipa esu nipa tiamu
Odiyefo Adwuma Benjamin ni adeɛ baako a ɛwɔ asase wei so ɛwɔ nipa yɛ ntɛm sɛ wobɛtumi anya obi ama no aboa wo ama wadi yie yɛdie de bɔne ne bɛtumi aboa ama wadi yie tenene ne bɛtumi aboa wo ama wadi yie nipa pa nipa bɔne obiara bɛtumi aboa ama wadi yie yɛba nkwagye afiri Onyankopɔn a nti nipa kɔ asɔre no ho a nye nipa biara na bɛtumi aboa ma wɔnya nkwa nipa bɔne ntumi mmoa ma wɔnya nkwa agye sɛ nipa a ɔtene nipa tenenee tenenee koraa no ɛnyɛ tenenee biara kwa ayɛ sɛ nipa tenenee a Onyankopɔn asa yi ne ho adi akyerɛ no na ɔde ne nsɛm ma no ɛsɛ tenenee obi bɛyɛ tenenee obi na ɛbɛkyerɛkyerɛ no ama no ayɛ tenenee ɛkwan yɛfa so Awurade asɛm ba wonim kwankorɔ ɛsɛ Israel Nyankopɔn no wɔnam ɔwɔ ɛkwan a ɔfa so wɔde n'asɛm ba nti wobɛtumi anya obi ama no aboa wo ama wadi yie de bɔnyɛni ne nipa pa ɔtenenee daa nkwa deɛ ɛnte saa yɛdi a wobɛtumi anya obi a nipa biara tiri mu no akyerɛ kwan afa so a wobɛdi yie no deɛ nti ɛte saa sɛ yɛdi ɛwɔ asase so nko a ɛnkɔ baabi abio daa nkwa no so ɛtena ha saa tena owu akyi ɛsɛ yɛte ase yɛ nkwa sɛ wɔn nsa ka daa nkwa ɛfiri Kristo na Onyankopɔn so a ɛno nso ɛsaa yɛ nkwa na saa nkwa no ne te wɔ daa ɔhaw ne amane bi anim sɛ wonya obi ama no akyerɛ wo saa ɛkwan no wafa so no wonya nkwa no ɛnyɛ ade ketewa dina no Kristo Yesu ne wura ne se atemmu da no enipa pii bɛba de di abɛka sɛ wura yɛamfa wo dini yɛde hyɛ nkɔm yɛde tu ahomɔne yɛde nya anwadeɛ ɔsɛ momfrɛ nkɔ deɛ ɔbɔɔ Yesu din kura ehunu nkwagyeɛ kwae deɛ otu ahomɔne ehunu nkwagyeɛ kwae deɛ ɔhyɛ nkɔm ehunu nkwagyeɛ kwae ɛkyerɛ wɔ sɛdeɛ nkwagyeɛ kwae daa nkwagyeɛ kwae esitie asɛm a Kristo Yesu mi wura ne kaeɛ no sɛ yɛde ba honam fam ne yɛse yɛhwɛ a yɛwɔ asɔfoɔ a na adifo dwuma ne asɔfoɔ no de fa sɛ asɔfoɔ yɛwɔ mu mmienu wɔn a mbɛkɔ akɔka kyerɛ Yesu sɛ yɛde odin no yɛwɔ mu mmienu no mu baako na bɛkɔ akɔka kyerɛ Yesu sɛ yɛde odin obi yɛ sɔfo akɔdi aduru akɔto sum akɔto mu akyia waprapɛ esum abɔfoɔ ɔno wɔnim ne gyina berɛ saa da ne duru a ɔnkɔka nkyerɛ Yesu Kristo sɛ Awurade yɛde odin da bi ɔno wate ne ho a ɔno saa nkɔfo ndo mbɛka sɛ Awurade wate mu yɛ nokorɛ sɛ mea mete ase no na minim awudi sɛm a medu odin kata so adentia ɛyɛ wiase na fɛfɛdeɛ na ɛyɛ mesade mbɛwie na menim sɛ no ano no na menim sɛ biribi wɔ ɔkra wuwu akyi saa nkɔfo no wɔbɛte wɔn ho asɛ wɔn nkɔka nkyerɛ Kristo sɛ yɛde odin na yɛwɔ nkɔfo no mu baako a saa nkɔfo no deɛ baako no ɔnkɔdi aduro biara ɔbɔ mpaeɛ harabaraba lemalabaraba ɔbɔ Holy Ghost nyinaa ka ho ɔno ahu sɛ ɔnkɔdi aduro gyina sɔre dɛm a call loose break call free call adaimony call
Loose and go. I break you in the mighty name of Jesus. To any pana who say, "Dear no way in an odi Yesu din na ye." Unkodi eduru da. Nanso now say, "Ye o kire wo kra kwayama na nya da nkwa ho odinti." O ye sa de we nyina say preaching nkwa kra ho asem. Enso nso anya nkwa. Sankofo no Yesu Kristo mu ye nipa pi. Die kire o se de obeboa obekire wo nkwaje ye kwae no. Bedofo enafom. Enafom nya de ketwa. Ena no mehwe ebra mehwe Awurade ne Kristo honhom de ba mensra na. Maka cho se odifo ajan matie Awurade ase paawo na hini ho. Onyankopɔn tasefo ne bakoro Kristo asedanka no matie ase wo na hini ho. Se Onyankopɔn na hini a ode ma nipa okra ne nsa beka no enafo. Why na obenya na obetimi akyerew saa kwai. De o kan kire Yesu se me di udini no. Ono wote ado nso wa kyere kwai o. Wonim se no wote a wo kyere kwai nto ono kwa da ono wa pa kwan kyere no ho ono woduru ba bia no wo kan ho asem no. Woduru ho atra, okoduru ho asem masafiri okọ. E kyere se Nyankopɔn aheni e kwan. Ni hunu no. Ehununa onfiri honhom no osoro na wanyi ne di ankyere wani hunu ehununa enya de ketwa kora enya de ketwa tieda Onyankopɔn te asefo ase anomri de me kan se Onyankopɔn ya adomo a Bukwada ebe on the 10th no. Dwumadie sononko dwumadie kese ne beba so. Dwumadie kese ne dwumadie sononko. Ni mienu nyina ye adwuma se de meka no a. Die ntine se dwumadie a Inipa bi oji Yesu di bia. Kristo kan se yempene ye nhunu. Na ye wa asofo bebre aba asase so. Omo pay omo nhunu nti, omo si eni ho. Eye tenene. Asofo bebre aba asase omo pay Yesu se monkope na mdo hunu no. Omo apa omo nhunu, to omo si eni ho. Ni dwumadie kese dwumadie sononko ti asofo na pa eni ho ne sononko ne se efiri se ye wo yi se Yesu Kristo ka se ye nkope na asofo ne edifo ne asepakanfo no obi a pa ya obi ahunu nti obi a ntimi nka nkyere ye se wakope saa tene na hunu nti ye mmara no won kyere ya de kode da. Ndi amasa Yesu Kristo asema okache se yenkopo Nyankopɔn ni ne tenene no yenko hwe Nyankopɔn ni ne tenene no saa asem no kwa de asore na to atwene Yesu ankase enko wese ebedi Yesu ankase enko wese ebenya wogye Yesu ankase enko wese ye ho betoye wankase enko wese yebenya yaresa wankase enko wese yebetumpon enti yentie de honhom mu nyina atemuafo di kanfo panyine ne ka kire ye Onyankopɔn the whole trosem eno ne assignment the whole trosem kakraka ne da wono Bible ni nyina eno ne assignment nipa bi atesa obako so ma no homework no so on se oba ye no wa hunu ase wajimi wabon Kristofo abon asofo abon adifo abon asepakafo abon
enti a friend say adwuma kese assignment homework say eno ye Christian work say homework ni ye akwara ko school any so family family na homework na we so dey any wo Christo no no dey amanti Christian work any Christian work adwuma the whole Bible trust them da ho eno na ema brempon ne akunyi hwehwe awurade no eno ene assignment wo se ade a yedi asie se yenkopen na eno na ye fapem eno na ye nisuade hunu eno na ye ahwehwede the whole trust and the whole Bible Isam kase dwumadie so nko dwumadie kese a ya bako mese opa sesi yemfa phone line to so na yemie phone line yen kase obi a wuti organ ha na ama hodo so na wo se what is sofo bi se onyankopon yetene ne adi ache ndifo bi se sempakani bi se onyankopon na mo ho so na mo ba kru Kristo so asedanka ne dini wo yetene ne adi di akere no nti wo so obi a amra yedi hu dwuma wo yi ne didi akere ye ebi nsi da ediye bisa se ene odifo agyeman Benjamin wo ye hwan se medenam ene anigie akokoduro ne ahotoso ka kire wo se tenene na Yesu Kristo miwura ne ka ase nko hwe no oyi ne di a kire me mahunu oyi ne di a mahunu na yenyina yenhiem na ona me honhom so ne person me ne di nkire no wakoma nto yem ne hunu se asofo ye na adafo omunim di omo ye difo ye na adafo omunim di omo ye asepakafo ne ye na adafo enya wa breakthrough bia Yesu an kan kire sa se yen ko we se be breakthrough dey sa bonsanfo nyina breakthrough deliverance healing abonsanfo nyina healing but ahenie de o de ma ho na ye ne dia ahenie ne de o de ma ne ma onyankopon ahenie Kristo Yesu ahenie o de ma ne ma o de ma ne nkrofo o se agisa wo hu tenene na de kode hu na wunya wi a mesi ye godu Ghana ye godu asase nyankopon ama ye godu nyame amesika okọ nyame ama ye godu nyame amesika okọ me pa chew di okọhwe a ohun no wo na nya bio wo ti ufie na ado ano keka se nyame amesika okọ nyame amesika okọ obetena otoso wawu adi hia wawu ase ne ato watwene beti di okọhwe de ya mo esika kokọ ampa okọhwe ampa ohunu bi onya bi sa na tie Enti saa na onyankopon Yesu Kristo owura no eye tenene ene ode amani pa ye ti na di na nde tenene kura che sa oji Yesu Kristo ni wo hunu tenene a wa feli oji Yesu Kristo di me dofo wo hunu tenene a ene de me moatiu wa feli enti saa kura ko school ya man homework no o twere na wantwa wa feli o on pass you wa feli it is anete Yankopon ya adoma on the 10th to 14th no it's a righteous city as I see so enipa nyina ani je bi se makoma atoyem aje se die onity na oniaso na di oti no wa aso de akoma beto yem enigye ebesi ama nipa pi na nipa no be dia danse o musa ampa Kristo ye no kwafo Nyankopon ye no kwafo
se omma yade a onyankopon Kristo omma yade a eni ho nso no wo twa ye ntoro se ewo ho mo omma yade a we no kwafo ntide ho no de maye oye no kwafo ntide ho no de maye omma yade a eni ho nso no aka kire se ewo ho ye nkohwe anu mi wa Yesu Kristo se mo mpo amo abonefo mo adebonyefo se adebonyefo mpo nim se de ye ma ne pa empran na Israel kunkun ni Nyankopon no onfa ne pa ma wona obisa no ose wu bisa na ode mam tieni wu bisa na ose mprahe e na onfa on konkron no e ma wona ebisa no e na we de wu mebisa no e na ose wode asie ono e wo ho wode asie wu mebisa bet wode asie ho wo kohwe ose de wo na wo mebisa ye kwa no mebisa wo de be ma wo na de ono so aka kire ose e wo ho na kohwe no obetimi aye torofo ama asofo ade bem asefakafo de difo ade bem ensi sada enti e kire ose righteous is there ne ye bibi ade bia so wo hu untimi nhu ade bia wo hu untimi nkire se de esitie hu na ade bia na atimi kire se de esitie sesi e camera ya e twami a edi TV ene number bia wo di humi sa camera we se obi hu bi da na o ka kire nse e ade bi o ye fe ne camera enu na si ho ene ehwe ho no ene de nipa de ba na edi a de onu wo hu bi da no ahwe obaji wo kire se bibi sa de timi ene wonte wase but wo hu bi da na wo ka kire no wo na betimi a kire se eyesi afo bo so kire na obeti wase se nipa mienu so kogina no obi a hunu camera ne da eya asem kana me de kan obi a hunu camera da na mu nyina mu kogina ho eye bibi ne si ho ene yesi yu ene so kasa wo bo a ede adenti obi a de chese adwini mbese die ne masa picture no mfonyini timba picture timba TV ni so bibi hunu bi da so hunu bi da na wo kire ente sa na ede pempem ko ati de wo hunu bi da de obetimi a kire de wo hunu bi da ama na ti ase tiatia ndi asasi so medofo de wo boawo amwadi emre dina wa ye brace program nyina ye financial breakthrough, break the altars, break the yokes, break the chains, break the financial evils, break the demons, evil altars destroyers, break the barriers, break the ancestors, break ni na emu bia Yesu Kristo so anka nkire yese bet do ka kire ye no asofo nyina di anim sa ka kire yese ente sa ama Yesu ayatorofo nto Nyankopon ya adom a on the 10th September ukuada ebe kopem on the 14th September osiada ebe na otwero baby o Ghana bia tumirika na odi fo adwabeja menhia odi tumirika Yesu se kohwehwe ndo kura daru ade asese wate se nipa bi Kristo ama ne so na ade asofo aka difo na sepakanfo nyina aka se eni ho do beka se tene ne so won so wo ka no kwa obekọ no ye wicked mind obekọ no edimbone ane ye boro no e kire se wo ye criminal e kire se wono akwa de okeka no won tie ase onima de kro tie hunu se akwa we wicked ankasa enso obeka righteous obeka tenene obeka kire wo
mane nya ode se onyankopon nam Kristo so wama nipa bi so se saa tenene no wasi Kristo ayi na di a kire no ode be kire ye ti ga wo ko hwe a obehwe uhunu sofo hwe a wagu no ene wate se obi etia mu se Kristo ayi tenene na di a kire na sofo ne si ni wo no de Yesu ka se nko no yi na di a kire no ti ma wo so woni nyi ne tumiri ka se ene ye me so me kwa akohwa ade kodie na ma wura fi se mi wura Yesu Kristo e ka se munya hunu tenene ahene ne tenene no wi a ye no mo ho wa akiri ye no me de be mamo wa ka so edan ko da na ye be sha ase on the 10th no enam so obi a wo ba bi ato apo bra wo de fa apo bra na fa be hia me na me ma hunu se abode no abode bia tia se froade asem nti wo ye nipa wo no ma wo se ne su ne nseso a hweye no anya mistake ani ho abro bra ho ase na ruade ho mobo no anya nka ne de ho na nye Yesu ni ne hia ne mom de hunu ne ope odi fajo abeja me monitor mu nkasa no you hunu de onyankopon pe dibia na meka no de obo mo wanya nkwa enafo mu bet de obebo mo wadi yedie eyetie ndo hunu nipa bia won kwa asoro so timi abo obi amane si ni yie da e kire se ye ne eji Kristo Yesu di no Jesus Christ ye ne eji di no e se wa maya dinya kese a eso a enye nipa bia no mo nsa betumi aka bi amaya dinya kese e se woni pa no bebre nko aso ne da nso mutimi bo ama esi obi bet de on kwa so da ma na si enam na so asi obi no se nipa no ontimi nya nkwa da bet wo beji Yesu Kristo ama ode nkwa nam ne honhom so nam nasam so de ama no sa na mtumi so na asasu yi wa ma ya dinya kese ebi ni asase Yesu Kristo mu nkwa ne wo ewiase ni bi se wiase nya urade de a wiase ye bonsam de a to si wiase na ko no otwam de owo ni Kristo otiam ehwe madwema kwan na so peso so urade yi wa ya wontimi ode honhom mama me eho ahode wode ama me eho Kristo de ama me efiri mi mu be bawo so obenya honhom otamfo bintumi nsisiw otamfo bintumi nsisiw to Nyankopon ya adoma on the 10th to 14th September ukuada ebeya ti kiki ejuada brada no abeda ha Rachel City e chen kurum ha Kumasi edweso wo de ebeda ha manenya ode beda ha twen juada brada na wo ha na wo twen ukuada nso na wusim nso ahomache tesa ho 12 o'clock mu wasim kankan mu amu akiri no mu amu akiri no kodu no betie sorry apo no betie Onyankopon asem be ye nseche ne anwade ye be ka kodu ma menhwe kodu na last 2 months me man ni padi hia me amekasa kire no ye ntie ho adanse bi mra sisi a na hwe de apo no nso be ye yenti kodu no wadanse ebi mra sisi a na ye nhwe de apo no ebra ukuada ebe me no de bihia no ye hwe ade besi ade besi asase so amen ise Nyankopon difo se menhye Nyankopon akoa wasoma ma ye wie brem menua bai eda Nyankopon wase na de also Nyankopon no se oso Nyankopon se o ma Nyankwada
ɔsɛ onyankopɔn sɛ ɔma wonya nkwadaa onyamedifo na danse ne yɛ mmienu papa odifo Adwuma Benjamin deɛ onyankopɔn ayɛ ama me nua bɛ ɔsɛ bɛn bosome baako ɛtwam papa odifo Adwuma Benjamin me nua bɛ sɛ ne nipadua no obenya yadeɛ yadeɛ obenya ne sɛ ne kyiri kasa yɛ ne ya ɔto yi ne ho ɔtene ɛmako a yɛhyɛ paa bɔtɔ makɛseɛ yɛhyɛ ekurase mako a yɛhyɛ no bɔtɔm nyɛ kumase deɛ no ekurase deɛ no a yɛhyɛ no bɔtɔm a emu oduro no wɔn nko atumi pagya baagi kɛseɛ no ɛsoa nanso so bɛɛ bosom yɛ atwam ni na ɛmako so ɔhyɛ no koko kyɛnsee no mu koraa na ɔma so a na akɔyɛ asɛm ntumi ma so na wasoa na kyiri kasɛɛ no emu bɛyɛ ne yɛ a wɔtena se abuei ogyina hɔ abuei ɔda abuei ɔnante koraa deɛ a ne na asɛm no asɛe onyankopɔn diifoɔ ɛda no ɔyɛ a ne yɛsoma mu ɔyɛ a na mu firifie hɔ ba no yɛ a na ma ɔba a tumi na ɛyɛ anwanwadeɛ tumi na ɛyɛ nsɛnkyerɛnne tumi na ɛyɛ bambɔ tumi no ayɛ no ɔde ma mo ɛna mo de aba papa odifo Adwuma Benjamin woyɛ asɔrekɔ ɛna woka sɛ obia mfa kodu bɛte mmiɛnsa ɛmfa nhyia wɔ asɔredan mu ha no obia mfa kodu bɛte mmiɛnsa ɛmfa nhyia wɔ ha Awurade bɛkyɛ wo menua bɛyɛ de kodu bɛte mmiɛnsa no bi bae onyankopɔn odifo deɛ onyankopɔn akɔyɛ ni ɔde kodu no baeɛ a wokasa kyerɛ kodu no sɛ kodu no nkɔyɛ ade a ɛboro adwene ɛne nteaseɛ so nipa so nipa dwene ho a ɔnte aseɛ ɛna kodu na wakasa kyerɛ ne nkɔyɛ no ɔso kodu fie ɛna baabi a ɔda baabi a ne ɔde ne tiri toɔ no ɔde kodu no hono no ɛtoo hɔ ɔde kodu no ɔde ne hono too hɔ ɔde ne hono too hɔ no ɔkɔdaeɛ adeɛ sei a obi a wɔn ho namane obi a wɔtete obi a wɔbrɛ papa odifo Adwuma Benjamin obi a ontimi nso adeɛ mu oduro mu no na wɔde kodu no ɛkɔ na hono no kɔkɔto ne sumi ase no ɔdaeɛ a ne sumi ase na ɔde to yɛ so Onyankopɔn na wɔyɛ yaresafoɔ Onyankopɔn no adeɛ sei a na Onyankopɔn ma kasɛɛ na emu yɛ ne yɛ a wɔn ho namane na Onyankopɔn sa ne yadeɛ na Onyankopɔn kɔyi yadeɛ no firi hɔ ɔda odifo Adwuma Benjamin Onyankopɔn ase onyankopɔn odifo me nua bɛyɛ sɛ ɔplane sɛ nkɔkɔ hospital na nka yakɔ akɔtwa ne scan sɛ x-ray soso ne yɛkɔyɛ sɛ deɛ ne yɛkɔyɛ no na nka ne kyiri kasɛɛ no yakɔ akɔyi ade korɔ apie kɔkɔ yɛ a kɔbɛtua sika onyankopɔn ama na nkɔ onyankopɔn asa de adeɛ wanta wantua wamabɔ afɔde ansa wamabuki ansa na odifo Adwuma Benjamin Onyankopɔn asa ne ade a papa odifo Adwuma Benjamin Onyankopɔn ase himu sana ka so ro Yesu Kristo yɛda wasi asedan kan je tumfo Nyankopɔn di amen ɛda na chi kase patrai achi kase ho asam yɛ nya asam ketewa patrai ɛne na ma nipa bi timi kyia patrai kwasem pa nipa bi timi kyia patrai ɔkase bi Nyankopɔn di animonyam sɛ patrai ɛna no kwadu no patrai ɔno nso deɛ ne wo hu amane o nipa dua mu patrai odi bie no patrai na azet ne Yesu dine mu patrai ayfa yɛ ne dia patrai amen hallelujah amen ɛkyiri kase enti yɛ obi operation de dadeɛ wura ho patrai wura mpacho ko soka so ora tama mechi kase ne yɛ mmea no kyese adura na dwo a na ehu mi sister bi wo dandua mu ma ne be mi am so still de yɛ mmea na yɛ mte me yes ayɛ ne yama otimi fro obi kwa ma ne be mmea patrai nese wo hunu amane patrai ɛkyiri kase patrai eba jaw kodu na yɛ doctor
pato David. Ife na ko pa obache wo. Ama na yie. Enye nwanwa bisa ho se eye den na kodu na mekasa chere na no kwadi kodu no. Patai. Wachi kase na eye oya. Patai. Nipa nyina ejina so be miemia wo. Patai. Na kodu no onya de foforo nipa nim se kodu ntumi nye. Patai. Na wachi kase no. Patai. Eye oya no. Patai. Akosa sa yare ye no. Emi enwamwa. Emi. We na tell say yes so me wodi for ese Kenya nko. Hallelujah. Amen. Ara unyanka me nyanko podi. Amen. So onam ni tumi so. Patai. Na de onam na honhom so. Amen. Na edi ni padue nya no. Patai. Afa me so asa ne yare ye. Amen. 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 Yɛda asafo Awurade ase sɛ ɔnam ne homɔborɔ so na ɔnam ne tumi so na wahyɛ ne din ahoɔden animuonyam. Ɔtie adanseɛ a n'ano kwadu no sister no sɛ n'akyi kasɛɛ ɛyɛ ne ya adwuma a wɔyɛ afei deɛ ontumi anya ne ho hwee bi mu adeɛ akane na otumi pagya no fofofo no easy no afei deɛ ontumi mpagya bi mu ne mo yɛte adeɛ no so kwa na bɛyɛ ketewa bi a n'akyi kasɛɛ ne nti ontumi adentia wɔkyi kasɛɛ nipa no ɛno no wahoɔdene akoma ne firi hɔ a akyi kasɛɛ ofiri hɔ a no aba sisie ɔse ɛyɛ ne ya utie sister na danseɛ no a ɔsɛ otumi frɛ na danfo sister baako sɛ ɔmmra na ɔmɛmiamia sɛ de bɛyɛ bia na baabi na akyea a na so mbɛtumi adwene wa mia ahotɔ ama nti naano kwadu no a mɛka sɛ obiara mfa nhyia me a ɔde bi baeɛ no ɔno nso no amanneɛ ni o onim koraa sɛ kwadu no ebi a ɛkɔ akɔyi saa no n'akyi kasɛɛ na ɛyɛ ne ya no afiri hɔ wadi kwadu no anadwo no a wɔkɔda ɛna ɔde kwadu no ho ato ne sumwie ase ɔda te n'ani a afei de n'akyi kasɛɛ na ɛyɛ ne ya no Kristo Yesu Nazareni ne dini mu atu ayera na bisa ho sɛ ɛyɛ dɛn na odi kwadu no ne nipadua no mu nyinaa n'akyi kasɛɛ na wɔn hunu ho amane afei no wɔdwen sɛ ɔbɛkɔ hospital ama akutwa ne scan ne x-ray ni ade ama ne yɔnko nadamfo ɔbaa bɛmiamia na bere bia wɔ n'akyi sɛ deɛ ɛbɛyɛ saa kasɛɛ no obɛhu deɛ asomdwe ba asɛdeɛ no na ɛnkorɔ ɛyɛ dɛ na kwadu no wuru a nipadua ni mu no saa nom amaneɛ no ɔhaw no ɛna ɛkɔyi firi hɔ ɛkyerɛw sɛ Israel Nyankopɔn ne ba koro Kristo ne honhom sononko asane ɛwɔ man Ghana asase so asɛm a meka kyerɛ kwadu no ɛno na tie ɛna kɔyɛ saa adwuma no wɛnkɔ bɛtumi abɔka bebree ɔbɛnu nuru ahodoɔ bebree bon sɛ ɛnkɔ nanso kwadu no odiiɛ no akɔyi saa akyikasɛɛ spinal cord problem na akɔyi afiri hɔ nti Nyankopɔn yɛ adom a mese deɛ ɔwɔ ti na ɔwɔ aso ukuada yi ohyia me a ɔmfa apɔ nka ho mmra yɛdi kaa ne sɛ ne wura Yesu sɛ yɛnkɔhwɛ ahennie ne tenenee kane ne deɛ meka kwa memfa kane ne ma ahennie ne tenenee ɔba so odiifoɔ me de masɛm nyinaa ne sɛ tenenee no sɛ wo sɛ Yesu Kristo wɔyi ne di akyerɛ wampa me bɛpa de kɔde ahwɛ
me pe pa de kodie matie eno na fa so akomam ne fa se bobra ne fa apo ne kan ho ese ne bo shere no wo se ahini tene ne daadi a emedi obi wani mu nkasa ase ye fre ne say wo de ayi no apo no nko an ehia no ti wanim sa wo petene no achie na fe men kasa nkyere apo se na no kwadu no bosomi ni kwadu no ayi obi achi kase ayi ohawa yi die eye bebre o ohawa na ayi afiri horo se na no nkenkrofo amfa ma ka asema to nipa ohawa nipa nim se betumi akọ Kristo nam so yi ohawa na firi ho ayi ohawa na firi ho izan jumadi enenum no Thursday no fa apo ni hia me bia wo bia wamfa bia ma edane dikan dia wa ha ho eno achi ukuada yawada efiada memenda besrama ohaw ne amane ne kodana tene ni nyina mu o se ye tene ni pia yenum de akiri ohaw ne amane ne kodana besrama mensawi ensawi awuno no ena Kristo onam so de yaade tino difo agema Benjamin menton hwe minim de osoma ame no otimimu sei mensawi eno no onam so eni a woti eni we no eno no onam so betre mensa wan tese mabie ma no kora ohun de ntia Kristo Israel nyankopon no osoma ame no metre mensa mimie ma no kora ohun de ntia matane mensa Wonderful Christ, wonderful Jesus, wonderful Jesus, wonderful God, wonderful Nyankopon. Betene mensa say na ma mie ma no enso hu na de kodi etimatene mensa. Adente hu se madi no kore aman. Madi no kore aman. Tu hwa adanse no a sister no Onya fa ahudie wade ne ho just kwadu na kwadu timi yesa adwuma we a mese ka akọ hospital anka hospital bia pharmacy ho no ko mu kwadu gu ho abo kwadu gu ho o ko ni etwitwa SOS operation ho ahụ anso ye waduru bi de ma o be kwa na obetua bia fence 5000 obetua afeni akoyi kodu ba kwa ma yezinkadi ka akwa beka to so ma bodam yo soma ame no ye nipa fam entumi nye ho ne fam etumi ye ho abode bia me kasa kere betie mene ebeti onyankopon asem ebeye nsenkyere ne sere na no mi wura Yesu Kristo kasa kere epo na etie ne na bre ne ho ase ne ma de na asuafo no peso makoma to mu ye mu ho na mpa akoma to ye mu bae na e sabe pepe ne tie sabe pepe ne tie de miwura Yesu Kristo na azene ne yadoma maja Abraham nyankopon yiro D4 Ezekiel nyankopon D4 Ajuma Benjamin nyankopon o yadoma efiri ukuada on the 10th kosi Sunday ne de nyasam ketwa on the 10th fa number ne gu screen ase no ene mpanimfo nkasa on be kire okwai ni no atimi ne machia adwosu kumase echenkro misi eyo seni enije ne yede ba ese de yenti bida de yenti ho asem da ya beto nsore tete ho ya beto nsore nsore bako asofo bako adifo bako asepakafo bako yesi wo yesepakani number 1 sepakani we de di ka baye ena we ne beto fapem no ena we obi antimi anka bi da obi eni wotimi ka bi da nenso difo agman oye hwan ofiri hene osi Onyankopon nam Kristo so ne bakro no so biwa Yesu Kristo papa onam ne bakro Kristo so oyitine ne yedi a kire me aka se ti da hwe TV no kura de righteous TV no me wakukuduro ne anije ahotoso wo kese bia ma wie wa asase so okopa no gidie no ma wurade babu eye abrabo a honam foma abrabo a ne kacho se gabigeti kura ga bia mo no kunuru ho ene Elomas kababia me wono
me kato se ka me chedie manyamu trillion asana ngelo mas mo benya baako ba bia Kristo di me duru woni mu no me da ne din ase ndina hu se de meka no asofo oni ni mu ade koro no no mu ntimi nka bi na difo no ntimi nka bi da etro se menam Kristo akwan so no na mo so abehia me no yitire ne edi a kire me a afi de asofo no ye ho adwuma nyina metimi ayam Onyankopon no munyama dedi simple if so se won saka hine ne tene ne kana eyi we no mo ne ye kwa e ba to what me kasa yase o se won saka hine ne tene ne no unya hu na hine no tene ne no a kane a ye no di breakthrough no wan nyina no odi fa gba kire se me se me kasa me ye de se do mo ye na easy easy it why breakthrough hour ne prosperity hour anointing service break the yokes, break the altars, break the chains, attack the attackers. Attack the attack. Eko for the bado. Ninyina Yesu nkan. Akan chapter 19 verse number 15 was ye dika ye die hia ansan na ye ne fata. I tell you, tieni je besi. Isremo ha wona nyame ya do amemenda. Edan mu aye kona me pebra kobosu. Asubo no kretin ye subo. Unhia bi da. Nhunu bi da. Me se asubo bu wa ya bo wa ototwene. Ya ne yira. Enso abama esunsunsan so ne dawo so no esunsunsan so ne dawo so no ototwene ezebi no mbere bibi moto mo de atwene wo twerɛsɛm totwene nyame ya adoma kwasi ada ye ba ye nyina atade fita na hye obi a it's a perfume spray de be ya kwankyere ebeye nipa doye ewo nipa naase na no rodi fo Isaiah ka chi rodi fo Isaiah se moguru hu so Onyankopon ani de beye nipa doye kwa perfume no mesemia na makoto o ma meto ena me nyi usika so ansa na maka de sebe beye no me nyi usika ansa sebia wan na ebre obitima me 1000 na ma kire perfume na de MC brada me fanya de ma na me de ne sa da bi yes akro bi di afiri nkwanwo eye kwa eye boshe oso de ma me kwa me mfa makwa bisa ho se eye de na Mary Magdalene o this spray komi ra Yesu Kristo ncheya odi gu ne nase na mi ra Yesu Kristo shatade wo shatade a na spray kro ahin adi gu but you are Yesu Kristo Mary Magdalene de spray no gu ne nase eye huntasem wan no sofo ana di fo be hunu eye huntasem tiran se matene no anye woni gie ni ka de bra na de behwe ebe wie no wan kasa bo hu se afi dan to wan hwa beka se ki Yesu Kristo kura afi no aba asase so na afi no ate ne ho asem ebe ye nigie itu Nyankopon ya adomo a on the 10th kwada ebe no kosi on the 14th no ebe share Awurade ani munyam e righteous city Kumasi edwoso achen krom udifo adwuma beja me papa Yesu Kristo na him kuro ha abi asor dan kese pa isi no righteous city dan kese ni si no edan be yidwi edi GBC na maja no Nyankopon na metumi so na me honhom so me fa ho die bedadi se de bo sha wode ma me na no ne ti ebe ni panyina adia ti so won kran
ehene fa baka to se toda ye bisa ho se ede ba ade sun hunti na man kremofo timi tu kwan ekom meka etoda wa hwe no agi Yesu Kristo na maltirimi oda wo ne ba ho so no na bonsam jam yo oda na wabra bo asai kremofo nim sa ade sun ku bi wo ho nti no mutu kwan ko ade sun ku bi wo Kristo mu me se Yesu kura Israel nyankopon kura nim tenene righteous ewo nipa bi wona nipa bi di wadanse so Kristo yi ne di a kire no a kire o se de se nipa ne Kristo ne na yonko fasitie kire o se nipa no woni Kristo ayonko fa ne yesononko nti na asofo bebrebe am se beto wo mu nyina obi antimi nka se wo hunu tene ne ade koro de da obi bebre dwo manum obedwe no mai se wo kire kire tene ne ni metie se ebo se na me sere na me sum se akwa we opa bonsam jam so yeso fudika akwa ne kwa ne kotrem dada ne twen kranza na temu na ba wei on se te se de wo sika on se brigade wo hoyi na se yemfa so ko hunu ye papa kwa me despite na kwa me despite e ka so wo sika on so obesere no obesere de say elo obesere o hwe do be ne mobo obe ne mobo asempa na me ka kire wo eti sa na tie lezo bu wa bu sa so for na wa ase patapa bi wo kire me hwe sam na se na tena ne tie na se bi agrofo na kan dada eno no mo kan o maka se eni ho no the program na abo ho se ampa eni tene ni eni afa ubenya aye Kristo dia obefa ode beko obefa ode be yadwuma obefa na ho besane ho obefa na obenya nika e wo Kristo mu obefa na obenya anije wo Kristo mu esa akora bi okọ school teacher ni kire na de seje school apede tie no hu na akora na niji school toda kwa okọ asoda na ye oya genti na ye oya wo ko ina unu so wo kwa ba be ye de Awurade mpe keda Kristo Yesu asese onam na ho oden so na onam tumi so na obedom apoaye e wo na kakra ya edi eni mu kwada eben adi mirike bi nyame ya dom akosi ada ibehia kosi ada ibehia e righteous city kuma se ejo so chen kro fa namba no na afei ene omo nka sa ombe kire okwa ni wotimi ni mahia e wo kuma se ya ejo so chen kro yen ko hwe adanse we mra na yentoa so kakra yenko hwe adanse wi mra yentoa so kakra and what's Mommy too.
Mom from one be watching. Many. The event say, I try to do it. But you can try him. Okay, it's a little Namasino. Okay, it's a yes, the Musino. Say what you know. What's your name? Amen. Asadanka Kristo Yesu Nazareth ni dini. Tumi nyina ye ne dia. Ohwe papa yi ya ba sore da me kanya nkopon osoma me nasem. Dede me kan se mun sai asofo nketo na ba ko dimire ka be ka se papa de ka hwe o twahwe ya eno anu no na hwe meme wo ho nyina akoma atu muso bi be ma power so ni sisi se oba se na bama bu obi so ne nsa da na akoma so chese wo hu ne se ayeka na so de osoma ame no bibi nye ka wodi mu as a power of Christ. Power of Christ. Otie Nyankopon asem si wo munato tim eno anu okọ obi se asore nye obi se okọ asore a okọpede hwe wo munato tim eno anu wo sequence okọ so wo meme egu ho no nse meme ni nyina obi akoma atu o because me wani mu na me kasa ena ono wo mfimfin baabi nti omu ne hunu de esiye ti omu hunu ne saro obi akoma atu bedru o mpajano anka say break go out deaf debi Kristo Yesu owusere ura no otimimu ede mensana kekano na meto dum share ade ni munya nsa na odwuma enwanwa ise ne nsa na odwuma ba bedadi na afemi de mensa kan na mesre de mana na ni aba de ho so obi a wasensen no afeki kiri watena se epaja no so ne nsa besene no oba se ni nyina wo ni hyerimu ena Kristo na no so se mi hu funa mama no de frama na mi hu ama no ene ne ko yiwo na free ti wo no wasie no wasuma no hu frama ne se wura ni mu a wa no wo no ka na papa ne se gufom se de wo wukura amo se sa ni gu akonya ni mu na fi baby an kra ni gina wa chirichiri no
me tiam fro okra ne so womra onse man tiam break koko okra no ne kra na ewu achirichiri no na me tiam so won samra o me hyene ne ntoma dan mu the tiam manu see seconds na fro okra na ba minim ne dini sabre minim ne dini papa sabre minim ne dini ade we 2022 ana 2023 o ye born sisi adansi 2022 ana 2023 yibisa say di ne so se fe no erekatu ahene i born dini prekope no asori agina nkwana ba kra na ba tenase no atenase sorry jina no sorry jina tenase no atenase ko afi no woko enne o sankate kwai okuma ponchen we dakro me de ne be ba 3 years as ni oda sote ho dakro be ba betna won so oda sote ho won hye odi fo ajima Benjamin ni wura Yesu papa ke sie no power to me Kristo Yesu to me padena ho ye na me ka kiro se ye be hwe ahini ne tene ne kane no on se wo hwe di si ye na hwe se mema gu nyina o de fa mema no to so ne hwe mfiti fa mema no to so ne hwe mema no mema ni nyina je se o tu se o mu se di aduru ne de papa no si ye ne be kwa ko si ye no MCA for mema no bia be bia mema no ko nim kakra ka ho wo de ko nim kakra ka ho aha so ho o de bi ko nim kakra ka ho aha mema no mema nyina ye lati bosan mema nyina ba mu obu obi sana na koma so no mema nyina ba mu obu mema nyina wede ne nsada konya so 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 sisi no ho se na dia asema ba o se na dia asema si obi akoma obi aye bosan obi atime nkasa attention achi obi esen dia dan na obi ekosoja na commander akasa o kan ho enye me ma anyu so afi na ansa na memetimi bi o ma no enyu mo monto nyina otimi se omuto no kwa medasi enyu ni but die hu se ne de ya komatu se no yiduru wo mensa da nipa no so ni shemi nyankopon ne monyam Yesu Kristo dini mu otimi mu asaba nkon power chumi awe mema ne guo na hu se de mema si abosa se mema na aye ma no ntuji me pa cho ma no so be ye de yeso hu se ma no so be ye mofra mema na aye ma no ma na ikoye mofra nanso minim de osoma amen satana kasi nsie di won ke kasi mo fa ntuka muturi ka dabi Yesu Kristo dini mu edino etumi ade nyina aye se onimu no otiwu mu a ono na hye ne die ni monyam wo mu nyame adoma on the 10th September ukuada ebay kopem 14 September kosiada ebay aw ese manenye o se o ya akola da buru nya eba ni aka tro se akada se na buru nya na duru on ya na sa de no manenye o sa fa ni jie tumrika senti me kopa na tene ne me so me de mani akohunu tene ne ade kode na nu achi so onyankopon nam na koa so ne difo so
ɔtene ne nsa ma me no wasra ma me na me nso ma hu Onyankopɔn ne nkunum die wɔ masetena mu nya sairi je ne tumirika ne fabra ba bia wo bia tumirika ne bra enipa biara Onyankopɔn me se osoma no tumi ni ahodene ode ma no kwa adentia ode nasem ne soma no se de be ya nasem no be ye no kore e wo nipa ni so nasem no ebe ye no kore wo nipa ni so mesrew dwumadie no oba bia oba kata utiri so buduku kata utiri so kama o de wege ba ho se o utiri ho sa ba ho abesa akwochi oba kata utiri so kama buduku kata utiri so sa na mechire awe so oba shatade emu bi to atade emu bi kama ne hye nkofa wo nwura ho atade bi ama ha e kan kora kire wo nkofo wo nwura ho atade bi atade e fa mo ho se owo no obiye no a oto wo behwe no ho obiye no behwe o friend say o hepo se asede e obiya mehwe no ho inya obiya wa asase we so shatade e se o se ma no won shatade e se e kan kora kire wo eda Onyankopɔn te asefo ase ka se subo ho ka se kwasi da ya tade fufu sa de perfume Onyankopɔn adoye eye o nase adwuma September October November December Israel Onyankopɔn aho wole ne tumi ne mani ebedadi ebrebone beba enanimu a mese yo soma ameni nti dwumadi ni nti ye wo mu nti ebe parew menka sabibri so he papa yi ene ba bia no wodi ne dura obi yesofo o twahwe wa asore de mu wu asore de asore ba be na ekoje no o twahwe ni wo wa asore de asore ba bi antimenye no team oko o twahwe yanzu we de 3 yeye onu o twahwe a wo wu awie no Kristo na no so fam so wanyagefo fam so agye no ndi free ukwada on the 10th for ne konde no bebiri ne bisi na ensi ba bia ase wo na wo de anigye ne akoma pa na yeba na adwene pa no obram ne bisi sero ade ti ase na mekrati ase sibiro Yesu Kristo ti ase na mekrati ase e wanka sa obram ne bisi ndi fo ajwa Benjamin nyame ya doma kosia da ibishia baby a wo bia Kumasi edwoso echen krom fa nomba na wasie ne mpanifo nkasa no mo nkyere okwan no yi na otimi ne Nyankopon yadoma mehia kosia da na afensu guso ana oboaboa ho ni fi uku ade ekono mene wo hia isuo bi no oseye bi wona kakra na aka na afini mu kwawie mo Nyankopon tiasefo onam na hu mo boro so hu menu mienu mo usuo ni ansan bi wo mu a afi wo wu ewo mu no
nipa ne ka ho nye nipa ketewa wo yenye ntwafe ne kora so nwie emu nsɛm yɛ bebree amemfa onsi Yankopɔn yɛ adom ɔkyena ɛsaa ne wɔhyia enumere no no nso de kɔ no sɛ de me no hyia ne no a ka kyerɛ wo nua na wo nua so mo ne nua maneɛ na amfanto Righteous TV no one di fa jabeja me nhyia asoma miamanama nkyɛn ɔdi anigi sɛm ne nkwa hosan nsɛm daa nkwa nsɛm fa ahodie nsɛm ɔgye nsɛm ahotɔ nsɛm nkunumdie nsɛm na ɔde soma ame nsɛm a ɔkra ɔyɛ Awurade de atia na nakoma atɔ ne yam ɔkra ɔyɛ Awurade de atia ne nam asɔfoɔ ne bonsam ne adifo so to wabɔkɔ no ɔtia ne nani ba ne ho so ani sei apa ne ho so ɔno sɛ da bi ɔwɔyɔfoɔ bi obebu na ten ne nyinaa akyi ne tumi na anwade di akyire ahoɔden ne nsɛnkyerɛ ne asedanka Kristo Yesu Nazarene no medana se ɔne dɔn ne na humɔborɔ ne na dɔyɛ ne honhom ne na hoɔden a ɔde ama me ɛwee mai da bi amekasa ma antɔ na ma ntua yɛ ka de nkekra so wonya kora nkanyɛ me a Kristo ne nam na humɔborɔ so na ɔyɛ ma dɔyɛ te sei yenum na medi no kure kusi mi wuda na abotire na wahyɛ me ho bɔ no tene ne abotire no ɔnam ne honhom so no ɔde ama me abia wo bi Onyankopɔn so bi nka ɛnum de wo hwɛ me na ɔnka ho no hu mɔbɔ no ɔno mo onkura nkɔpem sɛ ebeduru da me na obɛhyia no so ɔne me hyia yi nti sade bi esi kwan so na yɛ bɔne na sɛ ba so mi wura Yesu ɔma ne mparew oni bi behyia nti sɛ bi bɛyɛ akwansidi o honam fam bibia mu a Kristo Yesu ɔma ne mparew ɛne da so asan ɔma ne da so ɔmra ɛne da so wɔ hɔ a ɔma ne da so ɔmo adi da so so mfama ho ɛna kakra aka na oni mi hyia asumdwe nka ho yɛwɔ Yesu Kristo din mu amen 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 praise the Lord yɛda Onyankopɔn te asefo ase ɛdɔ yi nso odiifo adwa Benjamin ni so Onyankopɔn